we share your mammy, Archbishop Janet Sewa, Abon say, when Yame Ben say drew, then Yame to my in the drone to me yet. I saw me to me catch me as for ye chinchisa, ye pay wing. Yeah, so body to be share your mammy. A debia, and you are Brabumbia, or best than Yamdum. That's I don't know about Brabum to me 2 million master for share. Yam Pembre, ye may share your mammy. Young family can be share mammy, no but near experience in Danoso, also on Sabakabi, no one so Unyanko Pop Benye. Nay, Nimi. And what's it made a Marco Mamma? Ejabadini, woman, Papa, made a Marco Mamma. Bedini, woman, eh, made a Marco Mamma. Bedini, woman, made a Marco Mamma. Bedini, oh, so what the hinny Marco Mamma? I didn't know, what the hinny Marco Mamma? I didn't know, so what the hinny Marco Mamma? For Mama Baba Ogyaba TV so I was song for 1 year in a prophet justice na oben na me no wedi ehia Ewurade Nyankopon Israel na wonya okese abrani abribia oma wo fidie ne da Ogyaba TV na ma kwa hoɔden ne ɔdɔ ne akomapa a wodi so Ogyaba TV dan de na wo soro Ewurade Nyankopon Israel na wonya wakoma so ade ma se me no di ehia se ya enye bibia ya dodo na busa se na da ben na ye maame adbiso nsewa Otanase eye wuku ade bia Wednesday bia Otanase ewo wase eye holiness of Christ Ministry International asole no branch ewo wase na ye maame Bishop Dinesewa Otanase eso nyame ma wona wo hawo wo amane yale da won so ache wodi yale ni to hospital kwan ya eye wuku ada bra be bo TV program ube share ye maame 101. Praise the Lord. Mananya ofese. In fact, madam say no. Miensa, but makabo na e baako. Edin kan na me ba betu kwan. Nti me ba mama ho. Ama me de mo be share mama nsa mama bo mpa ye maame. Se me nko ekwan mo ye. Ampa so me koju baby ameko no. Me do obo ni hwe me passport na o se o passport na wu enti no san me so me see for ma me hu say Ghana for me nsa bi kasa me yanam say me krom fuo na me hia wo mu ne ye nyina aye nko ye kojo ho abro ni say o passport na wu enti no o ma me nwuram na me say enwu ye this an enwu wasi da bi ane ye betima ma say this ye san ye transfer visa amount ampa o kirem ba bia me call ye Nyankopon ya adom ema omo ye ma menya akwan ewura mu nyete se intense se ebansa obetime nya sa adom no eto su biem before Christmas no o kan asem bi kire me se after Christmas no benya sem wo police station na after sem no so ba mu so ameyere me ho na etutwa ebe di charge me wi a nkunimdie wo ho ampa na me wo contract bia na me di akire process ni so abam etwam ko contract ni so me nsaka Wednesday bia emergency counsel koso emergency counsel watanase ehwe wo mo maye ready person mo TV program maye ma make TV so no Wednesday bia watanase ehwe wo mo every Wednesday odofo to anamo na bra na Ewurade Nyankopon adom aye adwuma ititi mremu bepem wonde no sa adom ni buso kasa e wo Boase branch ye ma me Bishop Dinesewa na himfie ho
Already the end the buy emergency na kasa. At the end the buy emergency no. Eh no tell two na mo. I will go to wetini was walk South Africa, walk was Nigeria and prayer camps a hot draw a wo grano. Was baby ah. It's a dear pan and more than nothing at sa. We wish I am a bishop Dinesawa, na dear so you rade. I am. In fact, I did about 200 and never. That was a real attack. I was thing at you. I just say, what to be a deal and you wouldn't know what you pay a I just go palm, wow, just say, over to me cry, be your cousin, why you have to say you. I mean, some men were at me, I pass up about some than you pay 22 story. 22 story bed in top. The boy like you open that way. What to me and let shells was so open so free so better for me. Who free 22 no so person free 22 no so better for me. I just made this a year to me. There's a way some can say I'm more doing over that for now with him. Wow. I'm going to say me back me back. I did about me then say what buy us emergency account once. Just say buy no one time. Or you should be in tea or how now the buy you know. Obi who the say be me buy no you can't say me with me there just no who me go fast I didn't get every to who a chin who's a sad win the shit sound a question the what bad doctor will pay okay there was someone who say win until when I say me dey I had him who was I say Anna menya me solution and he said me so I make am he said what I say who say Adam obi how in America, if you can buy it, and come maybe if you have it, come and made. Or for UK, and I buy. But to run one day ready to me, I wear my bishop in the Sawasono. And my papa in your dance here. When you dance, the obey emergency no, no was also call UK no, or call UK no, about so that was 22. Ah, Yadia Bow, person pretty free soro, a basic for mono, or quiet, hardly no move you. The other big nights when now what in our dear, the baby I will share Ogyaba TV. No, you are 2 years after Sabra what TV program be. Now, about what TV program you got. I want them and then you know what they are my mamma bishop in the Sawan. Also, be now my brother, a best son, and I will be a dance here. Papa, when they are sent men now walk us so one now, what's a new crime. Now, what to one suffer once, once from what TV program be. As a man, I'll catch her. Say, oh, ha. What team is asking me? Although for the make a say, a message, a man, some might be what she say, and a said, Neddy, be basic. That's when we see I am emis because we are seeing who's a basic. We be no have a quite a saying if taxi been at me. But me who says, so when you are very pal open the crane and you could be as you have. The best says, say, be how brother social see, would you call? Send me be take how come be my 2 year pay. Can be journey a much so pay. Ebian mamma. Man for me that a terminal be a ubianti me a moamano, I found to 2 near number December bay. So me the Casa and patch so with me and my midday and you are a dancing day. No who is the end. If you had when you been the Archbishop Nasawaso, it was a yajuma. Now, would you know for the mother and what we should pass and your Ogyaba men and Medin Kunamuno, also waiting. Or and have a panacam. Maybe I will be a to an amon a bra. The what TV program living. May riding young coupon, or more bravo, and yes, and yet Canada, or Boise, or Boise. Every Wednesday, the emergency the cost of Boise. Every Wednesday, yeah. In the to an amount for no money was screen or son. Fred, send your papa and so say YouTube. I will be a dance with the 3 abano. Or your software, or you riding young coupon software. And it won't come be a brother and person in ABC. Then move, rabbi be a brother, excellent so won't go. And your papa be the dance here. For TV number, Fred, or fry a buffer. You would do come on. Now the move right in with them, and then about our damn my mamma, I'd be something to say. From me can nebra, but no money good screen is on. I Fred.
hwɛ TV no so wɔn nɔɔma no egu ɔno frɛ wofrɛ a Awurade Nyankopɔn ko a ɛbɛfa na Awurade tumi ne n'ahoɔden a wɔde ama no ɛbɛma w'abrabɔ no asesa sɛ ɛyɛ su a ɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛba sɛ ɛyɛ adwuma sɛ yɛ a wobɛnya adwuma yɛ sɛ ɛyɛ akwantu a wobɛnya akwantu hwɛ adansi a ɛkɔ so to anammɔn no brɛ na wo so wadansidie wɔ mɛntena faako ɛsɛ mpanimfoɔ sɛ wote faako na te w'adeɛ so ɛno nti na ɛma Ezra kaa sɛ sɔle na wo so ɛna asɛm da mene wo mmienu yɛ so na asɛm da ɛsɛ yɛtu anammɔn na yɛhu Awurade Nyankopɔn abaawa Awurade Nyankopɔn diifoɔ a ɛwie mmerɛm Awurade yi no baabi a wowɔ biara sɛ woyɛ sɔfoɔ sɛ woyɛ aban adwuma yɛni adwuma bi a woyɛ ɛwɔ asase so yɛ maame atene ne nsa sɛ bra na Awurade Nyankopɔn a ɔyɛ nhyirafoɔ no ɔnhyira wo ɔmfa n'abasa so na nhyira mbra ma wo baabi a wowɔ biara to mika ne bra efiade biara femika efiade yɛ bogya yɛ efiade yɛ hyehyɛse efiade yɛ efiade a Awurade adom ne ne tumi yɛ adwuma ɛwɔ Boase branch Awurade tumi ɛne n'abasa mpaebɔ ɔkɔ so no na Awurade Nyankopɔn da animtasɛm adi ɛkyerɛ n'abaawa na ɔka kyerɛ Onyame mba na ɔde akwankyerɛ atu fam na yɛnya adansedie na yɛde sedeɛ ɛne ahokeka ɛpɛ Awurade Nyankopɔn fie ɛfisɛ adanseɛ a ɛkyɛ gu wɔ Boase no maame a wɔhyɛ me papa a wɔhyɛ me mɛmma saa adanseɛ wei nsan wo mɛmma adanseɛ wei ɛnsan wo baabi a wowɔ Ghana asase so biara bra Ɔboase wodu Ɔboase a wosi ɔkɔ Ogyaba maame hɔ wosi meekɔ Ogyaba maame hɔ wokasa wokɔ Ogyaba maame hɔ nom a kaa bi a bɛfu bi a wɔde wobɛba fa nɔma no ne frɛ wobedu Ɔboase a wosi mepɛ aduane ɛdɛka wofa aduane ɛdɛka no a wosi mesi wɔ agyensia sɔfo maame junction tie o agyensia sɔfo maame junction ewu ɛnyɛ yɛda o wonya afiri Accra so na woba wode wosi besi otutuka wonya du otutuka wosi mekɔ Ogyaba maame hɔ mekɔ agyensia sɔfo maame junction Ogyaba maame hɔ Awurade Nyankopɔn a ne tumi ne n'ahoɔden yɛ adwuma no ɔbɛkora wɔ kɔyɛ taban so ɛde wabedu asomdwem na wobedu a wode anigye ɛne adanseɛ ɛbɛma Awurade Nyankopɔn na wɔbɛhyehyɛ me na waka sɛ odifoɔ deɛ Awurade ayɛ no sɛ manka a ne ma yɛ bɔne ayɛ menim sɛ wo wadansedie mmerɛ ni menim sɛ wo mpagya mmerɛ ni tuo mika ne bra na Awurade Nyankopɔn abaawa no yɛwɔwɔ a adiifoɔ ɛde ne nsa toro asɔfoɔ so ɛma asɔfoɔ anya Awurade atom no ma yɛ ready sɛ woba a ɔbɛsoɛ wo na Awurade ahoɔden ne de tumi ɛbɛgye wo ama woanya adanseɛ baabi a wowɔ biara tuo mika ne bra ana bra mɛma ne nyɛ wɔ ya sɛ woba nso a fa sɛ wo tirim sɛ mɛba bɛboa TV program maame mo akɔ ababa Ogyaba TV sɛdeɛ yɛ a wohu TV so daa ɛnɛ yɛ emergency counsel a ɔma wɔn bɛboa yɛ maame emergency no wɔ TV afɔdebɔ mu no ɔnya botrɛ ɛhwɛ wɔn na obiebie ehutasɛm so adi ɛkyerɛ wɔn na asɛ wokɔ free emergency room hɔ baeɛ na asɛ ho sɛ asɛ nsesaeɛ bi aba na mepakyɛ wobɛtumi aka mu asɛm akyerɛ m kakra nokorɛ mama nyame yusu no kwan soronko so powerful. Very very powerful woman of God na me baayɛ no otumi ehu me car number ɛbɔ car number no ka kyerɛ me sɛ wɔ sɛ articulate atwa fa me so car no ho ɛna wo hu adwuma mu fo ɔbɔ the particular the me adwuma poten hu sɛ saa nipa dom no ɛde me car ba car no pacho na sɛ wo hwɛ a tie wa asɛm a wo kan a wokɔ emergency counsel no yɛ maame Awurade nam na ba wa so ɛbɔ car number ɛka baabi a woyɛ adwuma powerful na ana nkofo bebree tenase ɛwɔ fie ka sɛ yɛne mo hyehyɛ ho obi wɔ kora ɔba obi sɛ yɛ fill forms bi obi sɛ asɔfo nketewa no bi hyia wo ɛkyerɛ hɔ agi information na ɔbaeɛ no ono obi ani nkɔmɔ me sometimes I don't blame them. Okay. What I just go through that. Okay. But
yɛngye bibia obia ngye information fi obia ho maame na nyame fa ne so kyerɛkyerɛ bibia owie nso ano amu akwankyerɛ wode be cancel de ba be si owie a wasa tena se amu akwankyerɛ a esi de ebesi no kwan oh powerful onema mu nyina de ama powerful nyame yusu no ya mentina fi okay hwehwɛ Ogyaba ne maame ne busua akyiri kwan ɛwɔ nyame mu na bibia ahinta obia no obeyi na di ya cancel ama wo so ade wo ho ma wanya adansidie nti no na saa na etie yo mama dada bia ni entrekes bia ni na just say no kretrudo oh my god very powerful mama pacho mambusa asem kakra na say mami mbusa we kakra and say like obai like said na me busa say like obia nhia wo ange information obia na like me busa say so obi hwa wo sa bere ya e wo TV so ade asem na wo ka che say nipa na o ka say ye asofo nketwa na information enkofo file forms de asem na obeka che nipa no me obia ni achinye ncheme me gi achinye na nyame adom ene is a knowledge kakra nipa won nti no je say ya na ye hwehwe ne mum but hwi ndada bia ni obia anji bibia mfiri obia ho obia anji bibia obia anji hwe uwramu a onyame nyame okonko be fa no so na wa kyerɛ wo de ahinta wo nyina kyerɛ wo na ada bia ni nti obi bia wo fie no wo how bia modern anabra na obro ni sɛ o problem a na solution no so de na ɛda hɔ ma nti no wo fie bia nje ho akyi just come na nyame bɛ ho adansidie all right nyame bɛ ho adansidie me ma me kyerɛ sɛ wo fie bia no bra eni ho akyi ne power ana wo behia eni ho akyi ne sɛ de so ne papa from yera na oka say come let us go to the seer wa de bia yera you need a seer in your life enti oso ba na odehunufo no tena se no hwɛ sunsum no ho niam a ɛkɔ na odiboa wo akanse na eba ano ɛden bebi awo bia Promotional na bra Ghana asase so ɛfa na awo Promotional na bra Ewurade tumi ɛne na ho ɔden ɛyɛ adwuma ɛwɔ boase ya maame Archbishop Dinesewa owu edifo etiti edifo binu asofo a woso me Promotional na bra na adom no esan so be Kenya bio engosra no esan so be Kenya ni bio na de na ekura wo a wo ni se efiri wo sa Ewurade Nyankopɔn aba wa ne de akwankyerɛ betufo na wo san so be nya wa adom Ewurade sira ɛne adanse a ebebusu wo fie no ebegye wo nsɛm open na best start nyame adwuma no na wa ye adwuma ni ye Ewurade Nyankopɔn sira wo se wo tu anamɔ na waba ore fa no ma na ne frɛ na wo ba wo gidie e wo Nyankopɔn mu wo so wo gidie sɛ wo benya adanse wo gidie ni ti wo nya adanse die dada wo gidie na dia so Ogyaba TV no adanse e dia ma wo wo be di Ewurade di Ewurade tumi ene na wo wode e be tena wo fie na e be so wo so nkwan de nyina na ma David ka sa me de ni bi fiefo e be so ma Ewurade no e go so wo so e di titu anamɔ ne bra Ewurade Nyankopɔn oba mo ayi nsira e bi ewu bidin e the prophet justice na obe ayo Ogyaba TV Ewurade Nyankopɔn nsira se wo tu anamɔ no aba go so ne show Ogyaba TV na wa brabo enye se Nyankopɔn nsira baba nyami susme fa wa debra eduro ni tumi biem wo hia ye maame Archbishop Dinesewa obon sɛ onyame ben sɛ duro na nyame betuma yi ne duro ntumi nyɛ nti ne asof metu me catch me nu asofo ye chinchin saa ye pe we nyina no ye yera bayi so bo humbodi tumi be hye ye maame a ade bia eni wa brabom bia obesere nyame adom na saa de na aba wa brabom nti metumi nu ma asofo sɛ ye mpembre ye mehye ye maame ye mfi mirika mehye ye maame na wo nyame experience nne no so wo so won sabaka bi no bo hu so onyankopɔn ben ye na ye nim ne ye nim